na program we die esua de ye pese obo bra yi ti ma wadwene mra ha adwuma kra na wo ya oye adwuma no na waso efa so etie Sompa 93.1 FM Facebook no eye Sompa 93.1 FM krono a YouTube eye Sompa TV Shannon so say online na pese otie ya eye sompaonline.com sompaonline.com kama na otie yen ewo ho na de hia me ni say aya bosompa ho dawuru kira foforo say station we die utia eboa wo de kansa kire ne keke station utia utimi ne wo manyina tie niema bi wo ho a yen kan wo ha enti no ohun se bibia de na kwan mu akosia ajewa kode eboa ten double watrase kesi na yehu mukase himanso ewo ha na Apostle Paul Kofi Ajikum na mema papa kwaba papa mema wakwaba ya mede na ho te sei adum okay wa hia benitia about city no so ginaso sabe pepe me yiri le chusu okay papa ene me besa me ma ye listeners no titru asujafo no me ma omo 10 minutes omusa kusa ye pese ye fa course kakra you I want you back ye pese ye di show bi ba okay na case ni ya you see I want you back ni said the agino home na no papa space no ho you request it too na papa ye pese ye serious conference bi ma omo wonderful but speaker no Apostle Paul Kofi Ajikum yes na ye pese bisa listeners no say omo pene so okay say ye mo asujafo ano I love it o say ye be kono mienu ye be kono mienu ye pese ye de awarefo no be fresh asujafo no enti seminar bi ne ye pese ye that's right ti ye pese organize asujafo ede na ye fa full day okay etrase kire niema wo yesujani wasi so bi kra wo ni obi call out mo plan se mo be ware wo nkomo bi a oni ni di a o nsem bi o ta ka kire wo to aso ne ne tena ebeboa wo ana emwa wo okay wo ni obi a date mfie dodo osan nipa no ni date ye no wo de wa kire na busuafo kra okay ne maame ni unzo wo maame ni no tambia wo be ka kire ne se o pese okochia ne maami ayemu aye ben wo de mawo okay se mo pesa mo ware a plans ben na mo betumi afa a mo ware a ebeboa wo ne mfa wo ha obi ama ti baba food day program they say senia wo do aduma chede ye adwuma awafo ne asujafo nyina bekoso ahira wo amen because you are touching lives. Yes, you are making impact. Odo achede ye adwuma. Onyame be yo kese. Amen. Ha hu watamfo. I say well wait I say David ni sorrow. So bressa na David so kwada woro ato na adwum ni nam de baby. Because pobi obebo bia na adwuna tamfa ho no. Papa me do ase no afutuo. Enti ye number ni 0551 931931 0551 931931 0548 931931 obi kura ho a oye bema na oye ba warefo wani beje ho se obaba ana obabema wasisu a opese oware no wani beje ho se ye beye san hihye ne de ama omo a ahoma na mede atodwara obetimi afre na so wakire wadwen na se mugitum wie di a na wo se ne papa transe ne hwe hihye a yede begu akwan mu a yebetimi ayesa de nti awozia to mama mfa course no mra asana edisua hunu na to aso why me da CP so watema say hello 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 okay hello
Okay. Hello. Masun. Hello. Yes, I'm Pajo. We didn't even be a friend me free. I'm a free at my cocoa, the FM-08. Okay. Yow. Near na Menim person wadi bay no money ya adwen. Menim ya adwen pa me super bezeka de kuranta master pa. Was it osanke ha ase kura. Enya abotre. Yes. Mate ya da CP. Hello. Hello. Ade Ghana dey say show mu na asemba. Hello. Hello. You want to say? Nyame adumu so e. Ankopon adom. Me ba cho nia na Menim person de ba no mo ne ya adwen. Ba se me no mo ya adwene pa. Na mo ya adwene pa. Eduru a wo ba de. Ba se na ba. Ah. O ba dia po ho. Okay, Mate me da CP. Case na case you na chese. I want for enya sade no e wo se ye. Hello. Oh, Tofi. Bema na. My dear. Eja senior. Ken ye. Okay, Ken, sa samina no opese de ba. Tofi, untumrika pa na awale foni bi huoni se intema ke bianka. Radio su bebrebe na me kura ise me ira ise nketo acha. Okay. Ye he ni mu pa ye chemo. Mate me da CP. Enko ahon so. Hello. Hello, Tof. My dear. Tofi ma. You so papa. Yes, I'm a guy. Okay. Guys, mami ntio. E pa che pa. Ye be ban so pa ki go pa. Ezo ye sige. Guys, me ntio nka yi o. Me so obi na wa What's the obi awari so esu jani on. Oba awari fo oba da esu jani na be ma awari fo. Hey, awari no so fe so esu jani o. Ya awari na awari o. What can them in Tiasi o? Sa yo, we do my beba. As I'm open some more beka. Okay, hello. Hello. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon, senior. That is saying. Okay, coffee. Samina no money beje ho say ye de beba. Tofi me kura me be biye na ye di je papa ye na shi ya tuma. Na so ye be ma ware for. Hey, papa, yes, yes. O si yes. Hey, yeah dia. Juma semti o ba da kokra. Ba ko. Juma semti o jam kala na ye bia ko. Je ta si se ya ba. Mate, me da CP. Hello. Hello. Come. Yes, sir. Ya, majo. Mejo so be me na. Unya bi ya de ye. Tofi ma chakra. Ma che. O be ma ware for asema mi ken o we de o. Me na dey program ye. Aye. Ora ya be chemu mienu sa sujafo no ba. Na on say papa de na me dwen ho ni say onim say sa program no mu no. Menim say nyankopon be ma enkrofo ahia o modofo. Ya. Ena ye woni mo bibire ho aye de be ka ho. Enti programmer ba se de be ye nsisi awarefo no. Ye be di kan ye asujafo de no ye wi a ne aba awarefo so. Ha because no papa ye be opin ayama obi wo question bia wo ayinase a wabisa. Because obi wo ho a bibi kire na dwene. Obi so kura wo ho a e bia ontimi ma dom no mu mebisa. Ye be ma obi access obetimi atro a opa betimi atro na the question na ba bi so kura ho a WhatsApp ayibi na se obes yes na ya tro na ebejinsemu fi say ade no ka se sujafo mra
sugedi any certificate. Okay. I would be better say me sugeni. Okay. And will be so penitent. And do I worry you over Trafra. I mean, if I say 2 course per I feel me miracusia. Hello. Bema. Come on, say Jadu. So the first one, the maybe. My father can't can obey that for the ammonia. Yes, I now would try. I don't know. Also, I am pretty forward to say, Canino Dino did that. I have cried you. Ah. Also, any program no yard. Sir, Tofiakwa crowd in Kirby, Sudan, San Adawale. Ah, and there's so be anywhere, only Sudan San or worry. Mo, Ebia. Na every crowd na make us a was the clear do crowd to me. Yes, so. Sir, me ma maybe. Masa me ma maybe first one the old maybe. Kuba sro it is all ma kwana brevi. Aye bye. Hello. Hello. Ma. Good evening. Good evening, my dear. Pastor, now what to say? Brother Adum. Okay, Mr. I'm just no further, and then I'm here for Mr. Nyashe odo kafra wati. Program where the top of some family and a pie. Ah. Yes, is a first university. That's the programs meaning I am a common. Okay. No family to make out my wife. Tina just say over. Yeah, but I never question. Yeah, but I hear. Ato wase na enhye date enya hwe afa na wona si wafo wasanfo wi ma na da bi ye wo de ye mfa obi abiem ye fa nsi a oh wo de wo chena rade adom I want you back so ye be di san come on. Hello. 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 Yes sir. You got the air. Because the mayor Mate medasi pi me fi se course na aba no e kire se obi ehye mu kina se e wo se ye try se ye be ye bibisa e de ama nti me hya mo bo se enche afedi ebe trase na de niam agu akwan mu wote ho nsem bebre ewo issues eso na ya peda bia ho behia we nye me ye muslim we nye me ye christian we nye me ye bosumsum ni ye de ye se we sujani nko ade a sa de no dura bra na beti akwankyera ye faso a wo betimi ne be ma de atena a wo nkwa na wo nkwa awade ensan ma tietia wo ye be man so a esese wo ba bi na wo ba betie oba bi a esese wo fa ne se wakoma so dofo na onko enkoja no kwan mu na ya na emu ya eti enche watch out ye de sa show no e de ebebra akozia tough ese de yakofa asem na abeto ye ho so ebeboa ya ebeboa pa sanse ene no mabunu no pi no ano pre ekowura ware mbe wi akire no na akwa ibibi ho nti si ye sha si ya enim se ebe kakra no aware mu ntokwa ne ade no eso bete kakra medase na tough aduane bi aba no what did he na me beken okay ai ebo fanda de fa kama papa sa wunya bi nto ba bia se so full alignment ho okay ya Bolivia Enterprise ya Bolivia se unim de ade wo ya kama papa na wo se unim se ma ya adwuma ho da na sa wo de wa no wo hia se do tworo Bible wo ho sem do so me no ma ya adwuma da me no ma ya adwuma more than 1 year ya na wo ba ha me na me ton dov ma Olivia so tie me wona me papa o mu tie me na me ya de bi na o mu nte ase de car bi si ho a car no ba ya na makwa ha ase na matwe nema no wow utum se ha papa no ha maame no se sa abre kwa na me waje nkwa afa utum se na me ya adwuma pon ahomache me pon 6 na me kɔ 4
na ma pon 6 ti me pon ye no ano ombeba na me gina nim ho omba beto me mabie wo ye de mepra ma popa ho na me no me ye adwuma more than 1 year. Oh, tough na duan me come. Oh yeah. Me dey say we me nuane a menim dada. Ana me omo ano mo diabetes, omo pressure na omo ba ho, omo ba no mu di adanse. Sana hu se eye aduane. Ai. Ma me no ankasa ayare ye. Sure. Eko South Africa. Na ni kunu nim se obewu ho. Aduane we na Nyankopon nam so je no. De wi ase nye nipadua no bibia ne pa aduro. O da bi da. Toda aduane enso de aduro eboa yen. Na we nso wo di a enema mienu esa wo yade no na wasen ame aka ho. Simple. Nice one. Aduane we de di abre. Na me be wi aka ho asem a kire ye tiefo. Na won makotobi. Okay. Sanse ya Bolivia de hyehyɛw. Mo amonyem kra se mu di a kama. Na so bi anka bibia nkoma me die enam he ne beto mu we nyina ni hwan papa. Ono akwa yini da se so kra egu mo nchene. I was I kwesi ehuru. Aha, so papa bi afa. So bi kwesi ehuru. Ya tawo na apa o. Zere kwesi ehuru no. I was your voyant chia monan subi o mi asanso aba na ye ba so a ya ba na ni gie so toda na de bia ye sere na ekoye nim abrabo no ohaw bebre no ane wom nti wansere a anhwa adwendwen ni aweho bekum enwoma ya to ne din se usum bode a na osum kodu bi no eno na egusu a ye kenkan no eda bode anye yi no na wodo ani atokodu so na sa wanya ne saa eno ko wi akira na enyoma buaka ansinsenmu no yanka kaya ho tiawa na yemfa ne de ne ntwam taw na hye no se nwoma no nyame yadoma wo kina edisi na edisi nso a fofra yede ba no emu de eya bakwasam soronko kra ene bekan de akyerew ne din ne osaberma nti eno nso so ho asem eda hɔ a ebekan de akyerew yanka kai ho sesia no akoda friends akwasi nkwanta de ono angasa no wati nkensin ya enye de obi kan otie obapa fa okwan so eye de obetumi bia senka akoda no obetuma na twea ben no na dwena ba fi na so de obe bia na ntentam enam so ma wono ankasa ne nua ba ma ofiri mu eye kofi abrefo ne ba ye friend say kofi asase asa akoda ne ba ne nchen so be pesu ku fees ni ade no owura na amfa bi amano nti asase asa no ankasa bre ne mogya ni ene odi hwe ne ho school afei ono ankasa tutu anamo akopa adwuma e wo kuro bi e friend say pa adwuma ye ya wonam so nkakran ku adwuma oye bie na ene ye ba behwe se ni nyina mu no ebekwa akowie sei anyambia owura fa kwan na ni beba no ho so se ni nua ba bi wo ba bi ya wo so ko hwe no na osumbodi a na wo sunkodu so bi yenhyase suya hunu eye suya hunu ampa e wo se wonya bi na de bo bra akoda friend se kofi asase asa wo mu di bo no ma na di nyade na so akoda ne kan ho ntam se wo ma asase nsa wona bra bom opebre ni mogya ni no de aye adwuma se mpo na busua nyina akwa na mpene ni mahwa woni da so se so de nweta so ni si ye adwuma ebeye yi nti ebra onu wie sukuu no ya okwetena opanye bi nchane ne ye adwuma nkakra no onu ankasa ehyase se wote no ho no abone bra nti owura no eboa no ma na sase ama kofi asase asa ehyase se oye so adwuma na nyame anim ni adwuma na no ye no eboa no sanse oye aburufuo banche menkani body chese oduadua no bayo ne bebre
ewi akyire koraa no wɔsade ɛmoa yɛn san so bɛka na brabɔ ho ya wɔka ne mienu ɛbɔ mu ɛni kyɛ bi ɛna ne nɔbaeɛ no hyɛ aseɛ sɛ ɛsodɔsoo afei akwadaa no ɛfa apaafo a na wɔne wɔn yɛ adwuma ɛwɔ ne kua no adwuma no mu ne mmoa yɛn no nso so ɔfa nipa binom a ɔmo boa no ɛma mmoa adwuma no nso so atumi gyinaeɛ na ɛnam sɛ owura bi na ɛsɔɔ ne nsa a ɔmaa no saa nimdeɛ no ɛma no asase no nti no wantoto papa no ase koraa saa owura no yɛfrɛ no sɛ adwensakyera nti ɛbra no biara no na ɔkɔ papa no ɔkɔgye adwenkyerɛ ɔkwan a ɔbɛfa so a ne kua no ɔbɛyɛ no mpoduru mmerɛ bi na ɔmo ɛtwitwa nnɔbaeɛ no na sɛ ɔmo kɔ akɔtɔn bi anaasɛ mpo nnɔbaeɛ no ba na wɔn kɔ akɔtɔn nnuane no a wɔtumi de nnuane no bi kɔma owura no na ɔde mmoa no bi aka ho na wada n'ase sɛdeɛ ɔyɛɛ no ɔda n'ase paa nti ɛdidi mmoa ma kofi benya ne ho sɛ tam ɛwɔ kuro no mu a na nyɛ asɛm ketewa afei akwadaa no fa adwene sɛ berɛ a wɔbrɛ yɛ wɔ abrabɔ mu no wɔma nipa pii no ammerɛ saa nti sɛ owura sukuu bi mu no ɔhu sɛ sukuu ni bi ataade ɛhyɛ no sɛbio atete akwadaa no yɛ mmɔborɔwa ɔnini ɔse sɛbio wɔ mu ni bia na wɔfa saa akwadaa no abata ne ho na wɔhwɛ ne sukuu afei ɔhyɛ aseɛ sisi sukuu adan bebree ayaresabea ahodoɔ ɛma ɔno ankasa si adan ahodoɔ mmienu a na ɔde ma ahan na sɛ mpo no sɛ wokɔ na wokɔgye ne dan no bi na sɛ berɛ no so na wonya sika ntwea ayɛ a ɔtumi koraa de kyɛw ɛma wotena mu nti adɔyɛ akwadaa no hyɛ aseɛ sɛ wɔreyɛ no ɛma nipa pii no a ɛbɛpɛɛ n'asɛm sɛ wɔn nso bɛboa no ama n'abrabɔ no asi pii osi keeki ta wɔ ɔbrabɔ a wɔbɔ ɔdeɛ no yɛ sɛe ɛyɛ pɛsɛmi nkumi nya wonya bi maa ne borɔ soɔ no afoforɔ mu hia wɔn a wɔaboa wɔn anaa na yɛbisa sɛ aso owura fa wo kwan bɛtumi ahu akwadaa yi ɔbɛhwɛ ne kyerɛ kwan na wɔn nso abrabɔ mu ɔsesa ama nanaa osum bɔde a na wɔsum kɔdu nso bi the Bolivia Enterprise at the Future Life Smart Food aba ɛyɛ aduane na wodie no na ɛsa ɔnyarewa ɛsɛ mma wahoɔden ɛmu apɔmuden pa ama ho atɔ abusua Future Life deɛ yɛte wɔn so a ne yɛasɔre sansɛ wɔn mu dwumadi ahodoɔ a wɔn mu die no ɛkyɛn kuro yi dan nyinaa no adanse a ɛba ɛfa diabetes ɛyade ahodoɔ pressure ɛne deɛ kaka ho no abusua wɔnyɛ aduro bi o na wɔka sɛ memene no koraa na kɔhyɛ memirim ɛne nsuo a mede mene na denden abɛto anansesɛm da bi wɔyɛ aduane ankasa na wonim ani kasɛm ne sɛ wɔn mu aduane baako bɛ no nsuo gyina fa na aduane gyina fa na wɔmmia bom sɛ ayɛ sɛ deɛ wɔmmia pɔpepɔpe fa mo kabɛn no ɛyɛ kama paa the papa house family kabɛn ho sɛ noa na sɛ saa deɛ ka noa na ɛno asa na ɔkae o saa na mekae okay mate sɛ ebia wo na wodwene kɔ si bɛfo mate na ɛno so mu ɔmmerɛ kama tɔfe na ɔmmia bɔ mu a ɛyɛ kama paa wodi no na ɛsɛ wo yare wade firi hɔ wone sɛ mewɔ bi hyɛ bag no mewura fii wahwɛ obi bɛka sɛ wowoyɛ ya Bolivia yɛnkɔ na wode tam no kɔ yɛnkɔ abusua ya Bolivia duane no kono kɔpɛ bi tɔwate yɛwɔ Future Life Zero hɔ Future Life Oats Future Life Protein Smart Fiber ɛna Mortabella ne nyinaa wɔ adwama so na hyɛ no so sɛ 23 vitamins and minerals wɔ mu 19 amino acid ɛdi wohwɛ nnuane no ɛwɔ mu no a ɛnya asɛm ketewa yɛnkɔ so fla alignment hɔ no mo a wɔne mo ati home ne di hwɛ mu na homa no nie ɛyɛ 0246 010150
0246 010156 comfort a me dan ma sanso da bio se comfort ba ye yade ni nyina to atwa ya chiri bremo ya chiri nkase ni nyina to ye safe from comfort adawurmentia abusua comfort no ameka no eye mattress you mattress papa ya just woda so a ahomeka wom e ma woto wo so da ye panso wonko so da ye bia mamoa bia anwa hu so extra comfort limited wo mattress ne papa ya se to papa preko eno ane atwoma francho ye benfo ase woduru hono mo na wo ya yera fra ya ho mempanyifo ba je so kama na ba kire okwan pa no na wo so afa so bi 0242 810 705 0242 810 705 and 0203 868 664 Silent Night Guest House and Event Center where the no engagement outdoor na wo ye no ehwo na wo so de ko environment ni ye clean ye kama enti wo kona wo akotwa abusua wo twa picture no wo je say de wo te abrochiri na waye wedding pepepe bibia dem pefe wo mu ni ane so de menka na da wo na sa wo pe ba bia da sa bia watu kwan wa ba ba bi na wo pe ba bia ta ma ho adwodwo wo no a Silent Night Guest House and Event Center ye ni echi bia ye YPT Police Station one ma water Police Station one Next Junction asem na making 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916 Operative Habitat na ya noma ma yanum atosho kama ahodin wom na busuawe ya to akuma bi utimi de hye obotom oba abedidi a wo de dika no minute num wo de di ebem wo num ate wan obotumi adidi ama ho atɔ wo furu no aye chako obo no ma odidi wi na ne bo hyehye no aduane ntimi nkoyie ni adede no nyina be firi ho ama ho atɔ Operative Habitat yeso kwa dwama so a baby biata benya biato FA Masters Limited Obasanyo Road ye ben Accra Girls Senior High fra homa no ne pen dudu mu ne 0246 270221 0246 270221 and 0505 536 302 tough Awuzia bibi adana kwemu seminary you know no na aboy die na cheze e wo say tisi kwenu because nenso papa won zemka sure nenso topic no jawum papa bi jawum eti abusiafo say de kan no Nyankopon ya adoma ochina I want you back e be din komo official say de ne no course abaye so no e kire say sa summit na manfo hia ti papa wo say de ba anti ye betrans na de nyama gu akwan mu ochina nyama adoma ombeti ho komo kakra ewo I want you back so nti ochina kra de ye hyehyɛ ye se ye be makwan ade na opesa odofo ye ma wo ye oba o wo ye be ma o ochina ye be ma akwan kire de opesa odofo ye ma o ebia na okra ntimi nka nkire no ka kire ye ye be ka gu na so mama oh wow anyway where do I go question that's papa me nu papa so me sa no question so come mama me ati aha I'm gas mama I'm gas mama kwa mizo oh era papa kwa so mi sa de me edin aha because mizo die oh now mizo no so nyako ko du fie wa na koyo video obi na heso your baby cry just say you get permission just say we share oba pa awade de o pa we share oba pa odo dedodo nyame ni nyansa mu no ho wan shedam fa awade ansi ho keke o dabi but yama awade aye time
nipa bebre nyina nche because o man hia aware pa ensem bebre wo akira ye bedi nkomo ene ye mpese be ye kofa ba hwa ne ba bi e beti afa no se so edi beti papa ase onze etoda wan kasaro nam ho a na sede a hye wonfrom ma we ase se wan da bi am kam se wan hia be ma pa ana wan hia oba pa e wo wi ase we a we ase mutena nya odeda na obe wuntem no kra na mekan age wo obi a wo so obi wo ho a na bra bom no won fa hwe ho na mom se wo obi a adwene da utrim na wo pese wo dwene wa busua ho de a wan hia oba pa wo hawo wan hia be ma pa so a wo hawo we ase be fono di SMP tina ya vansi ne enku ni baba Tofi akwa babiem mejosu omu na what say adum ye hu ye pa eda wade ase yesiasia na menya nanka ade so asan chintem na mahia wo ade ache bia so no kure yensu ye hu wa che ni akosia ni producer chese na wotwe be mienu no ase bosome be se aja gana ha no mbo no de ujije wo mo a ombeto a he so kra okay eni papa ene menim se ye wura ba bi ye bunu mu no kure betimi abase ye nwie sa shi na but I really be pimo so akoyanim because you be don hwere ba ko a eda yanim na yama kwan so ama afrefo abam ti abusia for safe na utia Apostle Paul Kofi Ajikum ono na edu Wednesdays a otatene nka e wona Menim show yi so edu sabre dia ye do suko na ye suko do no se wodi akire nko ade a ubenya bibia fremu na odi abobra de papa ene wadaroma ehempa na opese yefa yo Tofi medo asipi enenso onyame wadom ye odi adefufuru bi adom ye nse ye ni yetiefo ni yahwefo na Menim na emuhwam kakra enti ebetu ebu ase na ye yin sre eni abasa ansa no meko Menim no enchia bi ho a manhwe ma mo ho bra ade asembe ba anhwe ya na atiafa so mesre na ya chia ye miankasa ohinkasie na nakodom masahini edumasa ne yefo ase kokoben oh nana onkwa so menu ya panyin no okay na sese onana nimpon da fom nti memendai ande ebe kurakura awo ofo ase kokoben ho a okay ndro ankomodie bi ede mi kopie ho na odenioma tutu na kwam beniji abefi eda nyame nshira no nti mahye no bo se meta besum na we no bibi ebesie bia nyame ensi sankura nka madan kobolo kofi ana Samson so esi achia no okay ye ba panyin no ye de no kwa hwa ye ho atono bo asin so edi ni suja kron na me ni yesre so we ma me twansa me bra ba ka bibi a kire bi oya jumo a premium passport yeah enti ye chia woni na djuma yefo a e ho nyina wanya ntete na no he kwan se ye be chia no nti ya chia no ba obisa ende ni ayedi hun komo no matudin wo brofo kasem enti meputo kakra what could be right or wrong about celebrating special occasions? What could be right or wrong about celebrating special occasion? If I need okay. See you dinner. Okay. Here on say bronya ba
Actually, February. No, so unity. You say a month of love. A hina matching so and this will be and do you say a few morning in ano. Actually, I was swimming in Sanchem, Bibi soon could be ba a yet neddy. Okay. And no dan chance so ankre or my money to me for ya brabo a ye bono, obi de ya bedin to, obi de ya ye fro, obi de ya juma cra and daddy. Okay. Enti ennɛ die eye bibia onyankopɔn dia bata abrabɔ no ho a wontimi ntrase ntwani nyinaa mu sɛ ne nyinaa nhia. Okay. Satie bia no ebata ho emre bi bedu amahu aba behia wo sɛ ɛsɛ wotimi di nda bi nanso nda die no betuma yɛ bɔne ama wo nano awudie no nano awudie no ebetimi abɛyɛ fomso ama ebetuma abɛyɛ mfomso. Wow. Ana ne fa bi nso betimi aba abɛyɛ nhyira yama wo ɛno ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ se enda die bi beba be yemfom so ade ne be mana be yemfom so okay se ebe nhira so ade ne be mana yinhira okay no manfo hwe wonsi kasam yi asoro kira aboyi ebi a ne ebe bosin se kra be wiase wow nti yande ye ho so ne yenhwe ho so yi ne yentie futuo yentie nkyerɛkyerɛ ne yentoto ye niema eye ehia pa endisa ubabo so bo akɔbɔ nyame kura so bo yes se nyame nye fine wani ni yi nanso na ebia enadi bia de hohyem mo a wonti ase eni se ne ewudi no fa se bia brabo no woko anim anasa do abuachi okay enti meka de Ghana nso so de nyina ya kyerɛkyerɛ mu senia ese 1 Corinthians chapter 10 verse 23 okay wonim Bible akenkan a wose ye woni emanyina ho kwan enso nyina ne boa yeah za na brofo no kan do yeah wose nyina ne boa okay obi nkyekere wo se ndina wo de opa wa wo betimi apepepe nanu bi aka wo de Christmas whatever opa kriti wo de krasa aka ho okay obi nkyekere wo mra bi antia wo nenso se so tie ase se nyini nyina ne boa wasetena yi mu anytime be bu mu be mra bi atwa mu se eyo da sani ne free ne nyansa mu hyehye to wo se yemfa da bi nso nyame ba na ne onyam ne mfra ne Christmas ba bi ehya ne nyama wo ayifiri wo no fa wo de kohye ba bi e ma eti one share wo se chinchina twa di okay it is also be dia na wo die no na mre no mwa na de ahuyehia brewa ana na wo sesa no nkohye January ana se mfa se December what do you call it March ana se adamant bi ana niema yema wo na be hya ho chinchina achi enum ne ade ntimi no e ban sa o manfo ye yam so mi de no ahyeda enti me hye date no amefro ne nyina bomu adi eno ano e je se no ano no okay ebi kura na afin kura manya ndi bida kwa chafi foforo na je sa brabo na hoto mu ane wo no okay baba sa asem ya ene wo di abai no meni matiefo ne mahwefo pa enya brane atie because eya ye me said de opesa wo kire no toda ahia yen efri saade no no kwasem endi baba yeti no kwasem da se papa pa se wo ma wo teacher ni emre Tofi ma disua no to wie embre ma me kam kire wade anka ma pontam na menim ne di kan man fo mfantu eti man san de akwa disua pa no so ne say celebration of a particular day or occasion is part of life kan brabo no ho and it is impossible for any individual or group of people to live on this planet without it enye no can I say chinchina enye possible so betima kasa metiwi ase mindi nda bia entimi nya possible enye possible sa say ye cool say ye individual say ankurankure say tie bia bibi bema eda surunku bia ba wabra bomu a eye surunku kura esese wode dan ye bibi okay ntenu yenhya no so ba ye daso bi onso ne say celebration is not compulsory or force, it is a matter of choice. Eno dan chenso asati ase bi onso say enyo hye enti wo wiase a wote anu bibie ntimi hya ochinchin atwan say enda die batabrabo ho twa ne twa se nipa epeda bi edie enti no chinchin atwan wa ni a obewu no eno so nye no kore na ve yanku enu e yetosu miensan so ne say Bible does not speak against celebration of occasion, but it provides guidelines for how it should be done. Okay. We study chrono a chokonkron on kasantia so obi ndinda bi
de mom tworo kronkron kyerɛ no ɛma enipa otuufo sɛbɛ ya ade no a wo ye no wonye ma no mɛyɛ ntrasoɔ ɛnkɔfa nsunsuaso bi emrɛw saa kwankyerɛ no na Bible de ma enimu ɔnhyɛ kete sɛ ma yɛ din da bi na wodi nda bi a wayɛ bɔne afei yɛnkɔ adesua no so ɛnneɛma a yɛbɛhwɛ yɛ nneɛma nkron a ɛno no yɛ ɛndadie sɛ obi celebrate occasion a ne yɛbɛma no atima yɛ bɔne de ama wɔ nneɛma nkron ayan maka mu miɛnsa bebu no tɔɔto ne yɛde de aka akɔhyɛ conference no okay de bubu ntɔɔto saa Matiase because workshops betumi abam okay na bia ya chiche munum ne ade okay there are counselors, powerful counselors around. Okay. They are willing to serve the public. Yeah. And once you encourage you. Yeah. Me kram be ma suggesting bi. Ghana ban me enyen hihye bi na council bia no. Counselors no ko register. Okay. Ye hunu osom ahodo mu animdifo na yafutufo. Okay. Ye engage omo. Okay. Na one transportation keke. Enje danye bibia sa. Na kwani ombe fa so ombe ko schools. On radio, on television, no more educating Ghanaian public on issues. Can also be boapa yes. Am I your phone? Ya na o madwene won say wo mun ko atumi no mun ya no betim da kekere man no. Amamwo ye mfa politicians nkwa na eyo. Dabi. Anything na Ghana ya na yakue nim ba ko na yakue atimiensa. Okay. Niam bi o ha me bitisi mu a me kan be sesandi pa adwene sense wo politician obeka. Yeah. Agwa de zenra ye ko edumasen. E wona me hunu say yes himfo wotumi. Hey, papa. Da me ya say ye gi ye fa ahudie no ya mfa ni dia ma hemfo no amfa tumi na me hye wonum nsem say wonum govern yen ni akofa amrado fo he adwene ya ha me pa na so papa ye susa no kra no ye nyini moroso ba ye susa no na ba bia ye tie chese kronum umpo ye se ye ko communal level obetuma kasa wonko bobu akra dabi na so fi wonim ye bofum kwan bibia ye kama so fi me se Monday na ne me kasa no pa o si me here Tuesday 3:00 about 2:30 na me ho wow wo ne ho aso ba kasa wonko what I was say wo bi bitim bi to me yes na send die no si enhyira mai yeah se ye butumi e wani bunyam wunyame di adum yen edi yeso etoto niama na sanka ye blende mahimfo no oh ewurade Yesu ya haye hododo na namrado ya suatra suko no makra akokoye ondrabo kra na odi mpanimfo nim twitwifo we asembe kure asem papa me bompa ye nyame be man tiase be se nura within 30 minutes papa ya solve asem no kasa asem we nkekoye adjoining ni ye ko ni ye basa 2 years na adjoining what the 30 minutes are solve yeah oh nti yenje ne san yenkuachi we ye mfumu kwachi de bebiri sa na bi papa yes entertain sign na nsan say minya short video bi hweye minya short video bi hweye papa na me mu asema opem so that's right nyansa de nyame de adum ni pa bi keke Yehowa we shira ni o ye de jeja kira say otimi hu say within asam no se de sitie ni se de asam na kukuru no aha odi na no tum no na I simple ani sima mienu my god na nipa no ankasa a wogitum se wote ne ho ase no that's right wote ne ho ase that's right but go to court ebi di be 15 years na busuafo we kum we tu we aduro we yesei enkrata wo hunu ne ekosie toa saa na nkofo hunu mane Jeremiah say yemisa ba bi atete atempo no da na kwampa no so dance papa say be ye be kwa kofa so politicians nya o ma menya sa opportunity we na we ya sa opportunity we o so pose no be di ne edunti na me say mom yen support papa bi na send ya memeji didie ono kwa de mi nkomo bi a meni no atwetwe pen no sa papa no so ho no ahemfo benya tumi bia because yen bi before no said ye nyankopon boy yen no eni dia ye wo ma ye nananom no senka no koso atena ho a kanye ne se naniam agensamu ye bakuanim baba yakuanim niam ankono yo ni edi kan no se
so da sani bia ene nipekuo bia semu dinda na enda die no betimi ayemfomso a na yeginani celebration of occasion could be wrong when huge loans are spent on them. Enyam fomso so di no dabi then so be yam fomso ama say enda die na wudie no ebia a marriage ebia a birthday whatever celebration na wokobo bosia twitwiridi a ye mmobosia emfa ni die ye de ye adwuma na wakobo bosia say me de ye celebration. Within that context it's wrong. Wow. It's evil. Wow. It is very bad. Ye mmobosia emfa ni wedding anniversary wedding no kra ye mfa nyo ebia wade kra ye agu kobo bosia huge loans and then you spend on it a year chi afin na die kobo bosia twitwidie wo de ye dey we num ka hu bi na bibire mu ha ahia yen eniema ye di sikapuduo ko wura mu no ye nti ase ye wade bi ho ani kwan san ke tam sikapuduo ko wura mu. So nanso nhwaso boni nti amana basa afiri se ye ni bi ye ne namo ye di dwatoa amai maako 190 ana omo atiku a ye from IMF. Okay. Iwiase ama nyina maako 190 Ghana ka hu bi. Okay. Sese ye di asresre se koso omo nom ye no mo fa sika kuma bi be se 3 something billion dollars ebe wura ye die nim kakra se be ya nkontabuo mu na be fa. Okay. Ebi se nkontabuo na mfa enti am ye sika sam ne yanhwe ye ne ma be kwacho kakra. Enka wodi asresre saa no nanka match ya ebebei wodim se usika sam nye no sipi ka kira wo hu se endadie no a eba no 6 match ne ye twam da sumbi ka sai embenimfu agu akwamu ye nchicheye every say kickbacks bebem a obi ho na sika twitwidie onye free se be ya ahokire nyina mu no kakra wo fotuom ye di celebrate ono na be benefit enti no amana koso wo bre sese nke gaidi. Ya babu sien ni do. Wa my Ghana. Ya babu sien celebrate occasion. Enye fempo. Enye fe. Ohu kire o. Ni me nkoyi na babu sien se me dida. Dabi. Hwe. Aso obi a wote awade ase na ekom awe no amanafon. Na onu okunu si wo mo ye marriage anniversary. Na hwe atade e hwe obayi sane ani ko mu nyina ya wodidi anniversary ene no nko o makoma we no ene no nko papa ezu wa celebrate just I don't know opa on fatel ai interest ni a na ne biese opam kura mfata no na nanim dia kro ade to okra kire o se obayi be meyi wanhwe ni so then so fasodie bi obenya se namfo no dia kyede bebre dinti wa force a hye oba ne se bi ndi nda no. Wow. Hwe oba bi enu ha opese odi nda wa ho kirem abi ji oba se bi na hwene wo fam yeah Ghana ni ba bi anani abue ni me nko yi oba stop. Papa me ma wiri nko saa keke o asam na se wa bobọ so na okọ aka mi bu ntot da bi nya bo transa wo de ye nto ye boase ye nwie kura ye wo more time ene ma me beka sane me ne na kasa sie se ne nko ade o beka se nkofo pen voice ese so wo kasa aboso ba mbeja wai me no ya adwene papa hwe on se wo ka sika ye ko bobosia se ye pese edi wura wade mu do pese o kire se ye mombosia mfa nware ana enye enimbra ebetia wosi adu kotum denso ewo obresumra a ekire wo se wo yesa obedi ntwo wonko anim ewa awade no ewa awade mu awade nkra nye de ye bobusia de adwuma da adwuma no ho mfaso no wati bi de agiwadi. Wow. Me kai case bi beto Menim na oma your wedding honi mu na omo wo no na wade lugu na ebe hia se
me to omu hotel ho Kutu onfo. na me no kotra se enya hwe se Sikasem. maame no a wo ba no e de sika bi ewura awade no aduane yemu enti ekoba se omu wie wedding no eso ten hwa ne baba no ma omu te se sika no weti e de maame no bra wanye power mfiri be man ho eno so ne asemi tom koduru ho no ade chie no ena eho asem sorry asem we papa Tofinya wade enko it take me 3 days to solve it ansana it has solve our problem no ka awade no gu e wo ho ni mu no ase gidi anim Saudi ofi Saudi bosia fru maame hokra no kuredie mu no mabema no nte no ho ase semeje bosia efri ma ho ene ye de so enti no mesire wada wo ma ebia enhye da nye ne de ebi se bemma bia wo wura wade mu no pembebre dodo na no ya no mpese omu live within their means but hana ye ma no nti wo ho ase a chinchin atwan no wo no ebi so akokon nkofo de enti wode nkofo de no aye susudua ma ono ne de na oye ne se ontumi nye inferior one inferior one ne de enti wonim wobi oba me nchen futu obi ani amene me yire ka kire ne say prepare for marriage, don't prepare for ceremony. And I want to the ceremony in the Yakoyo. I was said sad day no obi kofia or the echo. Hey, she ni pardo ani di nechi. Show montade no. Be man is to the FO. Hey, are you from Pani abaye di dia min say? Yeah, me di bi kure kofi. O won twa na da pa anko. Ne maye bi abeba ne memu wa bi a. We no was say salai sa so ne efe, fe de efe. Yeah. Nanso santa de ni nyina na ye wo ka. Oh, na no de hwan papa na ko ye wan ka. Na wo do hu na se wo ka se mempe ne saa, enu hwa na be hye wo. Dabi. I don't de wono na dam for sa na o ye no. Dan sen ba ku bi a mihira so na me say nanka mbese nka utwitwa ne maso na se ne osi ayo ma ne ma na ikuntan ka no so ne wada wo ma wiwi a yen klagifo no mo wani nguye so ka se bia me kan tinti wati ma boka idi ane fam hu eska brem so wada kanu anu no ababa me no ya adwere boka twitwiri die sei ufra buru kira ba ye twitwa ne maso se mente me ho ase ana omo no no pa ye to so bio ne sei enadie ebetumi aye mfumso say nyina so yiso. It could be wrong when all your savings goes into festivities instead of reinvesting it into your children's education and other businesses. Wabo modern apesika bi de asie a unu kunu mu de asie mo hwe kwan se mbotim de wura mo adwuma na akoso a tumpon no nya bi atumi asiebu na ndadie bi de no abebom we say adie we pa de ese se chinchin atwa yetimi di sa ndadie we nkwa at least ade nipa so adie no wakotam we savings na wo ho no wo betimi di amankoda suku akonkan ana wo di bi nso awura adwuma ni mu no wa spend the savings ni nyina on the celebration. Hey, I'm from so. I'm from so. Na de mranti beda wasipa. I'm from so papa na we obi o hwa senia na hofade sitie kwasi ada pa ne senia wato na no na hwe mpabo ehye ne backroad ne basoria. Utim se we wanti abatan yase ene okojinsan. Wow. Nanki yetimi ma hu certificate ansa na obi anyem anka obi wa hwe anu wa bra we so wo manyem mfa akoda mbawiase. Mpabo echa akoda na wo batan no watade se ne wo gina so. Na chesa wonti ne mas. Koda na duane baby obeda na education. Wanwe ya sa akoda sa no wachina bi afei no abaye tosom e de amaye hu society no. Ohawa ye woni sese ye de akowura man yosemu a ebi burundu ya bi threatening ade nyina e nipa mienu bi na de sa ha na moman no ofrifie bi mu na bae ewi asentete a obi anya odi frifie no eno a na opia bontan se na oye ne niam no e kire o
Echire asam na aba na politics nsem na aba na yeka wewe na be oyonko bi tretin we yedede na kyese wo brunu ya ne yekeka ho efirifie ana nipa bi jeja no ngonransa na ja wode abewura politics ma be hawo edi ama yenum ne yekeka ho ntino yenja no so 3 na Menim. Celebration could be wrong if its purpose is to compete with others. When you are having a celebration, for instance, when you made the adum no adum Sompa, na afia nu ehia si ye pese celebrate you. Na chese afei mo kaka mo atamfo ne wo mo ananka mo pese mo celebrate no mo mpem ansem se mo establish den abenya atamfo abrabo bie ni ho a owie ya se utu bibi wana mo a wonya nipa e be kire se wo mo no wonya adwen okay na me safo no me man o wo nya to boase pa so obetamia be nya botra ma pa se mi mfiu be komanim bi ndu ho adaji oh say sinkofo bebresi an na sofo ejekum wo pe politics dodo muntu no fo monka sanchire no nsem bebre no no mokeka papa obo keka mama nka se mo nchira mo ja to ni bi kra ba wo ho me say ya situmfo me ba wo na politician chenya nkopon nyanyame na ma yehu ni abonsam etie ni opese wo yetia no na nti se wo ye sofo a wo te oman mu a wo hwehwe oman yedie azamini awushafo ya mo menka no kora nkyere ye ho azamini anopa yi na metie mi ni oman hene ya dubu achi akwa bi freye na ni abre no ho chese onya akora na oman akasa na obi freye obeka asem bi kire oman na no pa me say me na ma go aho me say yes me nue obo adwuma obi say NDC force buei MPP force buei dia ene na chese wo ka no kore that's right onyina faako that's right we ya wo ka we ya wo ka but sometimes aya na ukobie wano a na obi say munya ye politics maye na musu munya muni mu asofo wana ka kire wo mo ntiase me adwuma me yi boso me so a ansa na me nkoje maketua no ni ate tax dia koma aban dada of course nti me kwanya of course me dia Menim nyansa se me ka kire aban se me kwan na waji me sika te me tax no brabe yes ne bone ne de mama yenka no krenkyere ho na enyamsum ne munya nya atwom no munya nya atwom no se na Menim se bibi se baba be pie man ka me de me light bay buy na every August be pim December sika ne etuama ejuso electricity any taxes are eguso yes say every ejuso ekopim kwaso ekwan no asai etutu enye bi betwem MP adwensi so say wonu wo mu asabi e kan bi ewo mu ho no wo mu nhwe enka ho asem efi se essay ye cars we no ne kasia adekasia mabusa ne de ohini so on mine no sabi eba moja fam a aha ne yawo me ato eye me man emremu me yo man papa wosi mi gidie bi a me wonti me nka ma no ntum ane ye light bay no mo ma me nya atua ano yante ne yakeka ase me free radio adwuma ase eja Mr. Oponchu Mesidie fantitie mu na akra tiase no oka ho ya me ka na me wira ho mante ena asofo obi sha ase se na sofo so de okotena radio so ye dan na de omutwa bom sa edu baby no wo mo etwa bom no na wo mo kura kwaji airtime wo munya kwanya no wo mo kasa che me kura to ada ati no mo ntiase te no mo ntiase no mbati ase e be wie so ne bia akoye ye sori kwasi ada ne ekohia se ye somo a don hwere mi ensa na abaji nipa na kadam ho aka hunu se wo prichichiro mo wie a o mo tua tight no mo to offering the Ghana siga so politics is involved. You don't know what you are talking about ade a wunim ya menka
me wiase ade a mempen ne a mente ase na medimu a mede ma no betum Ghana yeso kra de ye before no kra na o sheda kra kan ti se de wonim so onim me betra ha no last week kan e ka kire amansan se mom ye start operation clean your environment and this agatas ne ye choke ensure ne start say to this year no be higher dwene because some steady environment na me say plastics na too much when me ne say wo gina wo ya sorry wa won soro me be no munsuo tugu abonte ne ho fin sa na se na me kasa wa sokoro mambon me say da me ba me hu environment na ye fin no mo invite me a me mo akwa abonte me akopra nsa na be preach nyesa me preach yes e kam wo nyam so mo yes well yenti ne ma ase yankwa ne to so nan enti nyame ka eni acha nsu se wo besa wo celebrate na wo celebration be ye bone dia mawa na ejina se wadwempo no se wo ni obi preso okay competition asimasi twa wo dwan du na de yenti misime twa wo dwan 15 sa competition is not wise okay o celebrate but obinti na pesa wo ye obinti na pesa wo celebrate ti ba bia wo ho de koduru no watra ho watra hwana wo ye no hwana wo ye no me na me de me ho en na me say 30th anniversary ebia ye bechi bode wa ho enye ye bote me ka se kokko bebregu ye kwa e ba kochi ade ni ade nka tie kakra ka ho oh papa enti wo ba na se nya wo da nyam wa no me de ama wo enu ano no ye ka celebration na enche se boka na se ye bibi kuntama ne murusi kasama ho odin so dabi ekwan papa bi a ofa so aboa domo ano amomo hunu se afia no ahia me sha wade ase aduru sei me wo ba aduru sei me ye we nti mum ye mfa ne nyina hye otwade ampani onyam ne anunum bi asa celebration no ani adan se kwaye ka bebrebe sa na besi sabre ye di Ghana anniversary hwe kakase pa every March 6 March ye bo was an celebration a communist type o se jai me in a South African country no collapse yeah I'm say me country be president Menim so tin kwam kura o twam yes wafiri mu of me in a country wafiri mu oba ye no ano no si dabi sa sika no ye boa no ye de kwaya sabia ye kotompa within just about 2 years 3 years no wasisa kuro no enye because me there papa yem for bibi anto nchen o sem ni bi wa wo kan je obi betwa abo ba no kure wo me say Ghana pa no 6 match ayedi no ye di wiade ni nya edie ni nya hwe Britain de tete ena sovereignty no achi no yakofa America de kakran so be bata ho o mai ye hyebre nye ye ntimi defend ye hyebre yi Britain na ono no tete wo no wo hwe na man yosem a menu asan na tie enoko Europe to say Britain anasa America edu one Independence Day no a enye this kind of communist type ya sojafo ni atwe atuo ni epuruse na jomfo masoso bode bayire we titile ye westi temamufo sika na ye westi oman sika so ni mfaso ye nya ne tesa American de no eda ne du na holiday obia na yire ne man na busua mun hyefie na mun topono enu kra be ma mema no atimi anya ani ahwefie kakra okay and yes sa other countries no enye say president ko gina ho dabi na ana say BS ye ha kra dey apart from nation ayi na ye no ayi bia ye bi district bia ye ne de le sike kom aye de sa ne man say 16 in the 16 regions or whatever no look at the quantum of money na make us say wa betwa sword wo swame munim pefe say foto na nyamu ntumi nye but mo pesa mu so ni pe ninti na mo abeye. This is very terrible. You don't run a country like that. Tell the people what they need to know. If it's not there, it's not there. And let me publish it, BBC. African politicians are cowards. They are not able to tell their people the truth about the state of the economy. Who for? I think about it. Ye be siesie wie some fom ye some amfom ne ye beduru ani adenti na mode ahopepre ede nchansin betwa so amayi ebugu sika saye enu nkwa hu sika akom e sanka etimidi ye ne atutu no de dia kwakwa ye nso ni pefese sika ni o adenti ne nya no kwafo sa
na amanfo anti won ho ase yen baby efiri ayeba na yeboa ye ho okay me so betwa bom you bend me ntwabo nya masam ti me nko social media me need time I don't have time na wa wo ye timamuni na your mind back na de enti se wo te ho na yema wa wo man a yensi abronsan fiti anko na ye sensase afusase nyina ekwachiri ye ni ntutu pa we don't have a vision ni e ka kire us ade ne nye na so bu efu a it's up to you hwe enchansen so wo gina ekoko so a adan na time pa Ghana time papa it's not beautiful even say what you play mu na oh welcome oba oh welcome say what you play mu na okọ outside na play no be si na o hwa ewurade na to say o hwa Ghana dia say ti kuro mu pa na ti che say enye enya trazako num ne ada yinum ne ade na o ye ti da chi bi no mum ye nyai ankrankran no esi dan no okay na ka yem system bi a companies na esi no flat na yetimi make good use of land because e wiem gu ho too much mum ye si dan ko wiem na ensase no yem kwan bi so ma ne wo ho no yem freeze no enyimfo no turn too much ebe hayen eti nature say baby papa dru say otamfo nti enha ho nko se beti bibia enye bibia se otamfo ananso oni ya no wampene wawade so ene nyame ama afia to 10 years atu nti ane 30 years nti ane mi bedi na matamfo ei mo ana mo mpem yira sem we na die mi bedi o ye nye sa paso bi ani so ebi kura no atamfo mo wu o mo no mfa ho ben a wo bedi afasha hwezu ni na Menim There also nine say celebration of occasion could be a sin or wrong when it is designed to receive money and gifts from other people whom you have contributed. Hey, Papa Nyawotre. Papa Nyawotre. I want baby asabra kana no de. Wo bi a wase say endadie. Any bibi hu afashe say obedi. A ne bota nyina ne say o hihye sa fashion no ade nya sikapudu afrim ni achade afi se wa contribute amamanfo ache onya bi ni okay obu akwa no bontim asoro kra ne bu ofu sofo be ojai but when contribution na wa make you asoro no a oja waboka celebration ba ku bia bebo ho okay ni wa same sofo ni soro manyina mra wote ne ka wi owi anu na bufuo no oja asoro na hemo okay yemfa sa enina yemfasa ndina sa meyire me ho na maye bibi na amomanfo atimi edisika ba ma enkofo ayi ahodo amakokọ ene ne amakontribute emre tintin nyina no menso matemeka what is a komua ebia na utira anye yie na no kura nsu akoto na achede a mo achede nso mre ba nsu enkoso na nsam wo se Menim se ne na asesa de a Obeko forward the asenem plastics. Boss, ebi okra okodwa so omoton no be 3 Ghana. Ebi nso 5 Ghana. No a parcel achiro din kuntan na ne ma ode achechire ho ye kunkunfa ne kura no. No asabe gina ni mo ho. Menua ye ne no ande wadwom. Na ye ne no a wodomu anti ade ye kura yi wo kwa one ne kunu wo mo de a. Yeah. Na mo amukobie so a na mo bufu mo ho a ena mo behunu se ye nhwe nkofo ho any contribution awakọ yese ne se ntino na Menim nti obi to nsafre wa mania wo betumi ye nsira wo se koma bibi man moroso no wakina wo de abeye mrase po se metua nduru mi so da nti mi create bibi na me de nya bibi ma hyem wanhwe ya utira nye ya bebọ nkwasiaka no kwa papa onim se sa adwene ba utirimu a amanfo mafia wo nzo wa sa na tie omo taye sa de no sa na tie obewie no na plans or plan ye no na sika kra wo de bo ade no ho ka no sa wanya na kasa da wani wanya Menim sa adwene atachire nya papa ade bi a wo mo nyame bem na firi wo dominant ase papa bi sa wo de hye na ni onyamo a na Menim otumi ma ebro so kra na mo kwa ye bibi sa no a ye sere mo da na aboa ade ni nyina ne se enye ne ma nyina kra na o bonkofo ho ka o hwe kwan se ehu nhira be firi ni pakro na ho aba abrabo mu nyame onye ne sa ye obibi o ho abi abehwe obi ba school da chi bi wawu kra ko na oba
ne wonana bi no obi nso saa na tie oh and this na koye how aveni etoso num ne say a celebration and that ye ebetimi ayemfom so when it results in disunity and confusion among people. Okay. So woman na die no koko wie nipa ntiti mu nipa yiyi mu ne basabasa ne sakasaka faso bia no yeninda emfa ntiti nipa mu yeninda fansen kofo ni ye enunti na wo mu ebe mu se ya waregie o se ya puntu o wo mu ebo amu ahyehye no ya hwe won yie ebi onnokwafo onnokwa wo di wunda bi a wo aduane a waye ne ade no ne a wo di ahye ne san woni suban obebo adofo nyina ato agu wo hye o mabufuo aduane no wo yi bi siesie di mo no ne namfo no mediko na wo adofo no manti wo hye aduane so obenya bi adi no obi anya bi ani nipa no kokra ofo trimuka obi kura ko complain kura se ne obebu na ni chi obeye no wa ye sa de agu ani mu ase wo afa hye no a wudie no woni nkɔ ho yo bia ne ye fa ne so hwe aduane so wo bra wudi nda okay nipa no hwene mu bon no woni nipa ho abotre na wo ye yona wo wiewie aduane nso so kɔ hye kire ho no okɔ a wo de akɔ no a shoto nipa nyo papa sa se wa okay esisi o nipa nyo me say obi a wa heda akɔfa ne se ebi o mehwe wo aduane so na o mehwe wo nam so ma wo no papa me say uti anyi a enam obetimi awia ade akɔ ama ebi a sa week na onu ni fie enam ne nkwan mu kɔhwe a nam gumu no na wa ma wadɔfo kro mu ba ya o de odo ebeyi biribi de ma wo no yes ubehu se wantimi kura nsomo mo sa bra ne so ba bi a wo no edin se obetimi asɔre ho enu nti na ze papa duru bra bi a ubehu ayefro be ma no wasɔre afiri ba bi a wote no na onam na ode ne nam fufuo bi epaduane mo enso no wo nkrofo a wode adwuma na hye wo nsa eyi okura timi ban sa na menimo eyi yo wakɔ wonim sa adɔfo no mu aba ya kyerɛkyerɛ ne sese we agigi nuane no no de amemo no no nkɔfo ne sɛ afoforo nso awɔho ebeba o munya bini enye fɛ mo amobo amanfo wɔ na die hu yɛhyerɛ mo momfa de kuredie kronkron ye pepepe ye na obi aboka so si wodi na bie no wo de hye nyame aduonyam na wo de ahye na adɔfo nso so nkura bo ma ba so se bi o ma boa no enye ma nanim mu ase de na benya Yesu ko aponto ase wankogu nipa nanim ase ogoche nipa na aduonyam ade na wo de wo akɔ obi aponto ase a wo kogu nanim ase na se aduane no e de asie akyɛde nso na wo se wiewia bi aka wo asem baba wo so mi ka se meko udi akote no wo meko no wo ade na wo yesa oh Tofi Tofi se we aye o sense sem ko Menim wabalum kra na msi num so kakra na me na me ho kakra bi mra okay ebra apostle num so kakra no owi a kakra ode beto aso no na me nso ma bia homa no e de amawo na wato bo ase ene me ofa ase ba ko edina woda me ofa ase edina woda me ofa ase we na me kan hasuo ewo radio so a obisa am se ofa na hasuo no din monyanofo papa onim hasuo chese asanam kan no wadwene ho a onte ase nti wanya daje afafo bisa na ofa se ofa hasuo no din Baba komatiko akantwa ho nidi ade Linda nuako Jomfo me gina o papa Jomfo anamu ene o maami Mercy ena onua member Fosu Kwajo nana usu ene obra no ma o maka o mo say o mo wish you happy birthday se nyankopon enya wo kese ofa misre nyankopon nhira edemawo sere waya ababa wa hwo ho so yi no menim se nyankopon be hyeda to no boase na wahira wo Dennis se menka nkyerɛ se o wish you happy birthday eti adwa se de ti bia wofa meye wo show eno de meye wo show once na oni hwe kora oposa ne nsam enti Linda
Niako Jomfo happy birthday. Eyofa Tofiakwa ena me wish we. Yamfo asra kese Marketers Marketing. Omanda Roma ena omde miso drink. Miso fruit drink. Yasan so ewo miso mango. Badi kan catch us say ni fruit no e danso. We enhia say giso sheda dia she fridge mu ansa na wano mu. Ena nuane no ni nuane a wo mu no. Mango no onomu ahu say we de eye mango nankasa ena wono mu. Other food drinks nso no eye kama misro bomodin upebi etu a sese number me de ma wo de frɛ emfa Ghana fana ba bia wo enkra na wo hwɛ me free abrochire ene wo hɔ na obi afrɛ free abrochire so ye pese ye de mizo no bi eye ayie kwan da hɔ panyimfo na obi din komo pa na we na ade koye yi a abusua me ka kire pen obi obeba yie ni bia bekasa abusua ni bie fi say e danso me ba cho frɛ 0246 270-221 0246 270-221 yesan so e wo 5G Misa 5G o de oyo nsase ya 5G kama me ba cho tie ewiase enipa wo ye adwuma na oduru ba bia uhia bibia nipadua no nso no ebeboa no ama niema timi asisi na kwan mu enu nti ena make food drinker ye friend of 5G e de amount na gwara na wom ena eno eda nchen a hye no nso se ginseng eka ho grapes enso eka ho ena ni fruit enso eka ho na eno na yakeka bom na ne packaging no nko adanso green tea enso eka ho a ebeboa wo soronko kwan so titru emema no de ginseng no ankasa no ena we no eye haban no ankasa ginseng no ewom no ena ye de eye drink itimisro we nye matokra na hu twitwi ni saa niema no dabi packaging na ankasa fekeke na wonum a hu say yes eno abeka kiro say sanu mebiem na we nye de obenom awie na wenya nsunsanso obone itimisro ni nyina mu no frɛ 0246 270-221 na oni ye entokese news natural new Z natural mineral water and so obibini black man ena edi abadwa so kama misro bomone na ye obrukutu junction ho ena opebi etu a ba bi eton so bi akwa asemi pe new Z na eno ni nsu a wonomo a wamfa nche fridge mu kra na wonomo a eye kama nutrients e wo mu no soronko because on say nipa de nsuo yesi nsuo eye nkwa ti bomodin ena hwe ba bi a oye no no a we tim say abrochire factory be kama di obibini black mind de eba ade bia oya ohwe se eye neat eye kama kono kra keke wo de hwe ba bi a ye nsuo no efe keke we ye ono ankasa ne factory a ode ye nsuo no na hwe ne packaging sade yesi hohrumu ene eno a bu nsuo no wie kwan afa so lebu ede achese ade na kono keke bomodin frɛ wo number is 0208 183 018 0244 620294 0244 620294 na numbi na ebeboa ama niema nyina atimi atotɔ na kwan so ya because aka wo say enche kra adazoa ede Sompa nkomo ebebrɛw ono de wuni no de wobetimi aye na ono na oba santima mu no yato ni din amasa eti abusuafo watch out enche obetena se wie bia donko kopem se no miensa ebebo no adazoa etena se a ode Sompa nkomo ebebrɛw na ibenya bre na waba mi show yi so na yato ye boase di ho nkomo Ghana fo ni kumasefo bibi na mkwan mu a eba Sompa de onim se ye base ye besomo a eye soronko baba Tofi ma memra me oho bie mu na se wo bibi a ode besoso amaya na afa de mienu besoso okay na nkae no eni nyina akɔhye foforo na yedi ho bie mu a eba ne na die wo se omanfo hia
Enedi wo akwanya se udi nabi then so betimi ayem from so edi ama wo no eno no ye when celebrating occasion at wrong environment obi a odi na ne nadie no environment and as atmosphere no a we celebrate no enkase anase nya Sompa na mbese mechirim te obi di nda fanse bia yebeje oba yebeje na wade anase bia ye to bedin se uhwe baby ade no koso na bi okra be na hoho no beba no na wonu mu a esese wo mo tenase a dwumadie ni si wo na so nkro mo hyentade Awonyere o mo hyentade papa won so atoto nsa franco for say we celebrate dabi a special occasion but you are not ready everyone so a dying cry baby o mo tia na nye efie no nye say abusia fie so han enye kwasere bi na faye ensehwe pa hey apa now where they be the motobi ni sane etie environment no awo abetona tefro bi no ahuri no afa na kura bi na fe na etese pempa bo ku no baba said you are no aha ya ende die ye ni onyam ade a wo di show nyankopon di onyam na da wo so ani onyam wadi when you celebrate occasion. Okay. First of all, it glorifies God and it demonstrates your dignity. Okay. Enti yemenye ye kakra visa ya bakwasem ya betu video so then tafren be muenye. That's a different be muenye. Ebi duabo wanda die ho obi sawo. Yeah. If you painting kakra ananka ye di nda ya ntina ye den ye de gi awade ye nanka ye den e se furuban. Konya hu futuro. Won so won siesie hu na ntoma twa wase na wo de nam ho wo mu ebeje wo ba awade wo mu de nika metrase na wo no a wo de wo ba oh da bi ebi ntutu won ye meye wo mayi mu ye se be ya mum ye nye if it must be done be done well. Yeah. And this are ye nye chiredi. Wow. So anya ni sika bebre ba wo de be ye ne ye kan wo ne so eketu abi kra na wo di hu ni a e fa na e fe simple. Oh, na enye kama na je se nipa no nkonya no so yahye ne kama na fe so environment ye kan ni ade se anniversary betima ma na ebone wo mu so ebedi ase chia me ne atitirifu edi akoten so se abusuafo no che e ma ade na manfo tena se cha ne mpaebo na wo bo a papa sofo ye twa so ye beji awade ye betu bedin nipa ya transi acha ni oye na de am ye delay time won so be bompa ye kakra bi mi enfafiti ase a afa no atwadi ampon osoro agrada osoro kakaduro osoro hwentia ni nyira ba mu wo delay ye time papa o bompa yo oje osoro to mi ama occasion no osoro kakaduro en ho betu adai to da wa nyire no wampaye na anye dindin dia afofo ezane da bi wan hwa na abayifu abam wa muso di MC. Okay. No twitwa so ntam because ade bia nani so wo hu se nipa na bre no immediately esesa wo fa adwen na wo ye bibi to cover ne o ye ade na wan toto na ni amaye no na atwatia na ye fe ti basa bre no ma bre no mo nkai bio because we only master of the ceremony. Of course wa ma de na ye kama nti o mu wura fi se kom di o mo che ansa na ye start na ni tiru ni fie ho environment no ye sre wo fie nya akosre from Sony home. And this is a public place be a ebo no form. Okay. If you say who din da bia when you nyam nso na we na di a kire. No da se ne ani onyam gina ne mam yeni so. Wo kan wo nyam ho asama Tofiakwa na mawie ne kan wo nyam a ne mam yenu. Greek cast of friend doxa. Okay. E kire onipa su ani nipa ahunya. Sa ne mam yenu wote ntem wenye ye. Ye kan bom ne ya kan nubonyam. Ti e kan nipa ni bonyam a na ni suba ne ekuta no ne na hunya. Anything obi wo sika tam no ni suban a na ni bonyam so ate.
wosika pa so ni suban de tai ojije nkofo je nkofo mpra ne kasa anye o kasa sabi jori nipam basa ngongona esa usika nya ne bon nya fe okay oda sani bia wosika ma suban no sika nyepe simple as simple as that ne mri betwa to ne say say yedi nabi na be yemfom so na be yemfom so afri se botai no nyina agina se wo de eda wa hunya di manipa hunu se me osmasi se mi wo gold se mi wo dan wo cast o hini bi ye sanfom so no na ni je odi na wa dan yo wanyira di abontene manipa hu dangerous wow celebrity debi a me be celebrity nti ani je ntraso bia me twa kakrakra mabo nti ne ese so kan nyina wo kan nyina me nipa hunu se nyame ye hyira wo akromfo be ba be hyira wo one man type it's not wise aba sama wo kan de anodin it's not wise ye kan bambo anya bambo ni emema kantin wafo mo betri katikati ni atuo nko dabi eniema bebre ndadi akotene wo bambom na dodo na agina temamuni wo so wadwene etobri bia ne ho odin nya na beti so but nyansa ho odin chen na beti so nyansa yes de wo nyansa ne ho odin chen de wo abetri so sa video su kwa meti se ma bibi kwa de chichinga weapon by na se waja wanga ho se adazo awe wo go promote chichinga weapon raw ebeti ma di obi nkwanso yeah because Menim obi wo de pen che da si obi achi ti se tu so de pen nyansa modu enti ye de besi ande asro manfo se okay wonyame si ukwan se wuninda wo mama ya wo 10 years wo papa wo 50 years obi si ukwan dabi de so sa ne mai na maningaide o okay maningaide o papa me asama wo kan me dwuna asem bi hu sisi ya fa ne se o ma me afiri mu fa ne se o papa afiri mu o se o pese o di ni 10 years right okay o tun sa afre wadofo e bi kura tama o wuye no sa bre na o nhye da ni sika papa na ne men ko ye afei de ubi o pese o fra dofo fa live band ma manfo babewe nam na unua bi ti fie ho a wo yo ma me ba o papa ba onya bindi de o pede aye adwuma kora woni bi onya me dwene ho se ndi papa we eye eno ne ye ka ho asemi wonim sa atiasefo ho hia se ewufo yes enti me senka ye me a ka me shadam ya fre oni bie a o mutimi hwe o mo mba school sika no be so 20 a me de me ma me din beto so amoma gisika na kwetwe nkwada ni school. Yes. That will be the celebration. See, a baby before, when you are here, you know, and you soon some may come and then cough what you say. Metis a big crassy, can't yamintra, a bit on a we are society or frustrate here. I descend you in Suafawo. A dear Bia when Sabesomia an officer was somewhere better on qua. San or may yay, in Sue Fay. Okay, a brilliant Suyanimia Yakaka. When a catcher said gun a dean tin, and I can't yame. Qua India. I was there. India tokro bi abosom wo ho. Enya abosunsuma adoso wo umam na chese wuntumpon. Eye ya dwene e de etirimu. Ya dwene ese ya dwene. Ya niam ya tantantan too much. E bon. Oh, ya de sem hunu sa ande tusikagu sa. Wo bi ni baby da. Wonyame aye wadom sombi watu susu. Obedwini the next action, what to do with the money. Say be abrabon obetime move to the next level no. Question no this can no ye. Because on tia futu. No say sika. Sika wadi ni o. And we are seeing the sika etubata. Afro dia. Enya Ghana nko. De be di won someone wo dwene nam na ntwi a wo be kan nkwanse mu. Nkokwa nam kofo mbewi. Sa keke. Yesre ye nua ma no mu a wo mu kru no mo pon wo mu a empoa ahote ye ni je ntraso ne se baabi a ye duro na brabo ya adwene wadwene mu no ye tie futu odwene daache ma wo kru no unu kru ne wankasa wo daache ne wo ma na nya nkwansan mu na mankofo be ba be wiwe ne o maji o mani weekend no e yo bre hunu
Now ya when we nyina do so work obaban na ban no ho kura kire ne chen o. Hey. Asema papa dia be o. Christ inshira kakra ya so mai. Wo agya ne oba. Ene hoho. Ene onkunkunu di mu na gidifo nka se. Amen. Abusiafo apostle Paul Kofi Ajekum na unim. Birthday binti. Obi ni na yere ntama ba asem. Celebration na yeka ho asem o. Enti wa wodaduru ya ukuna nkoto bibia ma wo no. Na ayeden. Enu nti wode ho ya wa hye mu ama me ne wo kasai no uni ukunu twemanso dendende because wadamfo a oni no koba ka kire wo say ada odi ni birthday ni kunu ye sei to bi oboa ono ani sika e ma ne bebreju omonum ono ani sika no de hye kura ndi onyam no am na biri wani so na wo de a wote ho ai no nwaran papa sisi a mi producer na me say on check ade bi ma me from Afena Chassis January kokusi December Ghana fa hodie da hodo ayewo me hawi na nso wo bi eye 13 say 15 eko 15 yes ansa na weekend de nso abekeka ho enti effective day said ye adwuma no nti here na chese na ye tiase wase na me de papa me no ya adwene 10 times say ade bi okra wo ya wansesemu a na ye one way enti ye 6 match party parliament entrance emfa ho adwene kakra yenyai na sika ye say no bebrebe because papa me nhyede eno na ma obi ye president ana ana eno na ma obi eye den yes abusiafo yankwa ahoma no so na yenkodi nkomo kakra 0551931931 0548931931 yankwa ahoma no so ene die en apostle Paul Kofi Ajekum abeka o say untim kofre framamfo se omomra no mbeba efia wo ya ade no wo mu no hoyi fin tintan wo ho nkonya kora etoda kora canopy akofa no aye fin mo horo nyesa akohan foforo enkwa ho so hello yes sir okay I saw a papa ni papa me mami ni ta fish ya dad the bit ya and the bit na friend teacher me afi ya di si ho hey said it not something na na ewo we na ye ni so say ko ka but na ma ya ko bet ni sa wa bla ni di no so am pa fi abre e kan dia be dal o it is say ya ugusu tua o maami afinshi anasika bosia akoboy ni gusu tua pa se mi nya sika botre no ko ye no dia Pablo so se me dey what something na so be wo we ni abio na sa afinshi anano ye monsan o so me dey ye ni sa ye de kokko pesa die na ba utiri mu am ko pesa abosia no abi no mo dey shia ye be na me ye pani ani ye si wo ma me na free mu a ta be dey o se ye stene ni ndam kakra yanko ha bi before yanko ji bosia ana me na me ye pani be ka me dey ani ana me koye ye tin na me see afisha anu ma ba ko ani pa kwa ba akoye continue pa peka no bi ma di ni pa Mate na me de mi ya ka da me si no ma no office be bi me ya bakasre Mate me da say hello Hello. Yes sir. Eric, the Casafi Adansi boy you sang. Okay, Eric mami tio. Move ye ni pa o. The system party and no one am the same real. for sure obi be yet ma 30 years for pension the credit to 200 million and people 4 years no question as gracia if you want to and we mo po yes you bra that's
say adia me rate me hopa you be a pension. Wa koto no wo bank. Obi gina ho saa, obi wie nso na sika wo kwa akoyi. Ketuwa bi. Obi kura ho a wo gina ho na wo ye atu ahwe. Awrade hu emubo. No kre. Me hu sa na misu. Hello. Hello. Obapa. Good evening. Good evening, mommy. Mommy Ntio. Bacho, there's so for can no crepa because we do what in some will be. I will need to do what it for be. I'll bet me up one of a crana. Oh, yes, I did not discover you might be a room here. And see, there's so for neck and no crepa. Mati, me that's it. Hello. So, good evening. Good evening, senior. Now, boom the time. Adi kura me be mena. Me dey the phone for me cause every man so dey akomboni nyina headquarters. Eti mrani a mo dey sam ho no. You do not be a better no. Abo enye so man no me president. Because I'm there on the Canada phone nyina yefe. Ade. I dey kura papa no I'm there Canada phone dey even the plan no. Ada mo support no. Papa we would say you. Yeah, they say you hear papa me to say. Ya na me wura ho. Me sole na me play ni papa dia na me wura ho to me free Ghana. Ya, bona better na ka je say na me say no. O manim dia bro lim dia ko. Mati, mukase hima bona better mama. Wanna be no. Hello. Hello. Ma. Papa, friend. Hello, man, sir. Okay. I met you new site. Baby, I am a good papa no more any assassin a day scene. You was a dime a bamba so the sin of sign near phone away near phone ways here. A dime would do ever cost. They say assassin in answer. Then Chianquan you can see. Buying bit no room where you be dear. Ton question customer. Namu tronco book. Many age my magana, the beboy. Mati, me that say Obapa. Hello. Hello, good evening, Sophie. Good evening, my dear. I want to say. Already I do, mommy. Sophie, na mi sramo pa, na mi momi di. Okay. Na some kakra na America. Make a play we. And na me farm na for so mabo am yenye aduane. And sanwa ya me kunu. E de be serve na hoho. Side e de be salad. E de be ndie be niema. Me na fufu ye ni na. Ade chini e be tem wan. Kwasi ada de akosevu a nwe ya yila. Saidi e fe de aye salad ya ayila. Hey. Afede na mfu yo mo bo mi. We ko fa ni kunu chanse. We akofa na asibo. We akofa na made be ndie be. Afede o mo to mo se me menya me ho. E na maso na e madodo de be ye me kafa yi. Enti free one me se me. Se me asamu chumia me de ma woda. I don't know. Na woda ye dia blem na sam de be kwa na mfo sa be wiya die. Enti na mfo no mu wiya ni e ma na papa. Papa nyame hira onye okese. Ate. Nyame nyamo kese pa na we nsem we die. Mon kan tu nipa for particular ne ma. And almost a pregnant way, yes, and I flat no. And yes, no more. What Jenna Baddy and what Ginny and what give way, dear. And your friends here, Damascus, and I mean, Slamo. Mateo, and the Macaya come and so I said, Dacipi, where is Sompa Drive? Your friend and I Menim. Hello. Hello, Tofiakwa. You so Bemena. You are already. Paddy Adam. Some attach yourself, Papa Deca. Now, killing from Monday to Thursday, or take a map of Papa's house. Now what say my mom papa home bank kakra wati na ozo home kakra na you say something me ka for wale before 5 million a time minutes of 7 minutes of petition some ka tell say me nya word dey ya na ma wale no ma mi ai so for say wanya wedding dia o me shira wade ne so baby oso ko dey o ti me shira so me nya wedding dia o ti me shira so babo no himfa na e wo sa ana o ti me shira so nyanko mo shira so dada Agwazo onye o
Who challenge you so for? Wow. If you anyway go, I said, oh my, oh my, yet you must see the one blind to me, and me. With the papa, Medasi. Hello. I'm saying, oh, you're ready. Hello. Hello. Hello, Tofi. Senior. Papa, we proud, yes, coming and personal, me, human, you to be a coming. Some of the after that, I'm about you good, papa. Wouldn't check. The lady say, no, yes, I'm your Sunday school teacher, yes, yes, Sukuton. The beer Saka, Kuku, young man, you'll be to the Jimmy. The other fruit animal. Or anyone from that, we did a cheap part of the baby, I mean, shout. Marty. Now, a first one is two bonfire man. Marty. What did you mean, shout? That's CP. Hello. Hello. Okay. Over. And then news for Nana, Toda near Yawu, Lemon, Handy. Who will be out the a chatwama? Officer Yamea Dumois. Yeah. Menim, Yamia Shray in 30 years. Hey, and Timaya, when she say, oh, what do you? I'm Bessie the Buenchimana, or double sumi. Okay. Tuesday, next week, Tuesday. Okay. 14th and that is 14th. For the hand. May start marriage and social issues seminar. Amokum branch. Okay. Victory Outreach Amokum. Okay. Tuesday, Wednesday, and Thursday. Okay. And Tinubia or Bang Amokum, Anasa Boabo, Ana Airport, no. Yeah. Ufri Airport neba Ultra Iron Besa. Okay. Na shop never hono. Ofan Tamosa. Ofan Temo no BPA so. Me yes animano ede adewradia sinafi. Yede so ne afufura che ne enim tebeya ababunu behwe watoto ne meye. Yantwetwa ne maso ohun asetan no ba bia kan kro no. On say be 2 years ni. When him say asofo ahoho a be kan sempa wo yenso no nyina me seize metwem. Sir. Yeah, because me share sikasem no wi an me hu say no within the space of time no sika you spend it on safo no do so bra ya sofo no so do so. Yeah. And that no man can sempa for 2 years. May it abone fio but just to save money. Sebe ya enkoba say nde fundraising, wachina fundraising, wutinu be kuku. Oh, sana mi tu o ma mu ni nyina fo ye fa bebo yen enti sa wo hia ma no ho me so asa ba wiase no. Wo ba je ho gina. Bo mi antutu ye ne meyi. Mate. Ma ya pese ye wura asori mu kakra. Aha. Enema office asofo bi ya e de hawo brasafo ma. Ebi babu suam. Hai. Na ebi kan oman. Bibire. Papa misro. Aha. Pese ye fa ho. Wadaroma. Aha. Na me gidi se komodie no be ban so de jan masofo be ti ase. Okay. Na nyina ye tutu ye homfo ne atoto ne meyi. Yeah. Mbasa be ya sundwiem. So Mate. Papa me da sipi. Aseda we ho. Eti so madam wankase o. Say ja madam Ise ono say ya woda won so me de de be ba no. Awusiafo mo kase man Apostle Kofi Ajekum na ene omo ne ye bedi nkomo no. Summit na beba so. Asujafo no. Eti o kan no watwi nani. Because on to the work no now because I feel we be twem when I want to do one come I'm like I feel we twem pa no one for ba ma me kire me a kwan am do be fa so wa adwuma mu ha no masa any e be seize you be 1 year in tua oka eti abusiafo kwamra kase ene oh wonye. Oh,
check it out. I was your friend or some fan come or is any I don't know. I'm a sad, I don't know. Yet she at 1 year because I was for a honey do see Yanko and Carho news. Sompa 93.1 FM Sunie Sompa 98.9 enuanu me wo sunya de hia ma munyina adwo enwumre yi yesin konya dronhwere baako na nsem a yaboa no sa kan kasiebu etwato e wo fikasie mu yade ni nyina so aba abesomo kasiebu yi aba fontenta video ni so Facebook eda ho sei ya betumi ahwebi akenka bi de adwenkyere no aba me yade afra kasiebo no so akenkan ede amamu de edi akotin bi kasiebo no mu enie sabre de board chairman ya wada o say to foundation no ano ede afutuo de akwama mabu no a wanya bie se wo mo hye na scholarship ya ede amom no emu faso no enya adwuma Abrantie Razak Kwampa aprosifo ekura ne mu ewo ensem fufromu enso aprosifo akire ni pedu na bi wo enche eni pipi konsuensi abato bi a wo beto a wo se wo makwan emo mo nto aba